Okay, FM 101.7. Yanko ensem Churoni Ebenezer Aye, Eastern Regional UTV correspondent. Yeni ninkomo. Ebene, memo ache. Makora mi je oso. Eti den. Mpato boko na onse. So me ho boko pa. Yo, die ko wie ya ne se ye ko court nipa a wo kire won se won na wabumra so no court a fine wo mu ne te sen. Eye no kware na metumi aka se na eye ade a emrada ho se we a obebu emra so se na be ya afoforo renkobu so no wo betwe waso enu nipa ba nan a wode won kopue wo Ekropon Circuit Court eye nra no onunyanfo a otena egwamu eye he hona arrest asemo ono mesere na rase dingine mambo ni yenso ya onfa ncheme ono no tena egwamu a wode asemu yi bo ni se nipa yi fida etwemu eye otena ne na otwe omampanyi de mraba isi primprin yare na aba no se ne enkotere wunti no ema obia inhiamu indi dwuma biara na emom se nipa yi edi animu ma wosi hene wo okuapemamu adom bufa so a kire se atomra nti se fida nara wode se nipa yi ko asemudibia wode won ko police station na police fo se won se won ko na ni joda joda ye twemu ni wode wo ho abekire joda no wode wo ho ko kire no na ndura wode won ko asemudibia onunyanfo yi bo nipa ba nan ko edu 48,576 na bra wode sa asemu yi bo won no nipa yi je tu mu se yi onga difew nti onga difo nti sa asemu no onga jatum na nipa sa asemu yi fa wo ho odehye kofi asiedu edumfuma wadi mfe aduonum eson na fe na semenhia ohene ansa akrofa ono otoso adien ono so adinfe aduanan abiesa ohene ansa Bennett Senet ono so adinfe aduonum enum na fe na odi asempa krobia asante ono so dinfe adioson asia na fe wodi asemu ibo won no won lawyer ni gina mu pa achew ma won a nanso otemuafo ni se sika no na wontua na wo ma court ni si makakra ampa wo kota musika yi de bre court na ekire se won a woni mu se on adifo na wo beje sika bi wo ho is fida na wo be fa won de won kwa na wo gya won se jodo fa won be kire no wo boya wo huye a se sika na nko ntumi antua no okoda afia so na nananom nso de enbubu ase empata wonchi wo boya wo hu ya me de wo kai nura wo de kwa bi lo bo won a sika no wo kota am de bai. Mami wi ade we say obi so ka say me ya ade police fo a ehwe mra so abebo me ho ban se me hwe se me observe social distancing protocols ni ade nyina eti ade na sa police fo no a mo bebo me ho ban no mo anso mo be chimi sa dem kokoto sa sem ne pay wo court eno de meka say nipa na nkan no ho asem wo court ho na mum wo ka ho asem fida na a police fo na be fa won no wode won ko na wo kirekire mu akire commander ni si won de ohene ntumi nya maane na ohene na fante ohene ochiami gunta na ochiami eja insegu ebia wafre asase ya osoro nsane ade na ode insegu ko no wasa begina me fa mo cho mo nkomo achi mo ntete mu humu o se da bi erenye sa wode sa adwuma ni nyina share police fo nensa nti anka se police fo no na edi sa adwuma no nanso nananom mpese wo betwe asem na kwa achi se police fo ne ye so nganye won na wode dwumadi bi ba ya ekopue mu sa nti sanka won so ngansi hena anka dom ne remma eno na mo so na ma won so wogye won fo mo so tu mu no nti on antwe asem ni bebre sa yo waye na se wo manya sika na fia o sika na de nra na entina mekasi no wani muso on edipo na saada no nga ntua sika na chese wo fi court wa wo rekwa fiase na nanom nso ntumi nkoda fiase saa enti no nga boya wo ho nti wo hwa won fotu a
ona boy bia wo sika kakra wo de asi adache wo de beye biribi no eno na wo nyina onipa ba nan akokeka bom a ona tamabre court no you Ebenezer medasa no pay ye ni aseda medasa yen central ni Ebenezer aye ne ne twetwe nkomo no all the way from eastern region okuapehene yes se kama pa wa hina wo ye babru ne ho fe oba wo timi se wo hene danso. Okay, FM 101.7.